sepetitiri kuya ne humonga tuduru na Ghana de shemai ya mobibia achi sansuma makwaba Edeba Ahenkan Adiokrumyensa Echipomyensa kasafidie eswo ebraso ese ensama hodro asamufuo ejira ntenten asamukroje enanu peyi yade ni nyina da ebesomo se anopa no nsia kase ensam ye boaboa ni nyina no afrikojo apaw newsroom bebia yetie yi eye eno ekua afrankoma studios eno batampani studio ni yetie ensam no ye betwe ne srani abasa ede amawo Siana no pay and some adoso na ne bedimu akutin ebi anise eye church ni penny ade a mass convention people's party amanyiko no wo kyeremu se ekwan ya Ghana fo bie ade kanima penny dada John Dramani Mahama efa so no eye asefem eye arewo emusem ye de eba na ane wo man Ghana ye pre osi ebekọ IMF ehun hyehye kora de egu aponso a enche bia sika ne beba bekensa enam so Emma eye Germany anamusini owo maimun wakasa echemu sa enhyehyeye no eyehu enti gebetimi ne beye mpanifo ansa so enhwemu ebiem na anope bekwa kopiemu ewo nkran pumpuni mantenu a na eye ega East Municipal wo ane ye kwa kopiemu napmo director wo ho adidwuma sumbi ahyehyɛ so ema ene niama wodo a nanka aseye dwadifo ebeton no wayi ni nyina afiri ewo ebusia ye betre so bosompodi ani akire mu ewo eye Nigeria man ni mu wo kyena nyame ya doma wa mabatu achenkire nche nankasa wo mu de hyehyɛ so na awrawusem abeto edwa akire mu se amayonyi ba kwa wo ho ne ne ho akadwe mu emusam ye de ebre wabusia na no peyi wo betimi ade yachi aba fonten tankase no eso Facebook eye Ahenkan 93.3 FM duwa na wa like wa share wa dwenkyerɛ wo de guo ebresem ye behwe Ahenkan ni nyina da ede ama wo YouTube nso so no ye twa ye ho frede enso ewo ho a ensem no wuduwa wo betie bie na wuduwa na de ho adom abusua tenten no se ne be ya ensem a wodura na se dwumedi a wodura ekoso ewo fidwemu anyina nyenya hyasia na wonsa so etimi akabi nsaka na wa hwe wa dwenkyerɛ wo de guo ebresem ye bekenkan ni nyina da ede ama wo adwenkyerɛ kro na de afa emei so 0594 841044 0594 841044 ni ehwe enkenkan ni nyina da efa ema wo anopai me so amaje penie me ba bekenkan kase no medin ene mame ekua janewa afa yabusua ensam no enkyeremu eni ya shansam na se ade afiri wo man Ghana ye mrahye ebedwefie ni mpo asoye a yesi kasam nyina da asi wo monanso enche ye bia na mapani anam bonimonyamfo akene for riata so ade betu dwa kyerem sa wo man no bebi a yedu no aniema mu ayeden yesi kasam ato ape amammo ni so enkwaso enti sade wo se yehwe na yetimi ekokopemmoa na yekopemmoa so de yakoye wo man Ghana de ne ye eni ebekyeremu ewo international monetary fund IMF for asoye ehun hyehyeye ene hun nsam de bebre na ba aya titibia akinkan bia nam sukura ama ban hyehyeye fufura wode egu aposo domestic debt exchange program ye pekwan bi so ne ebetimi anya sika bie atu ye futuo me ne ye ka wodro ye de atetete so na ye kwa IMF ye egu so ye de hun hyehyeye egu aponso ana mapeni na adodankwa akufu ado wade nani akyeremu ewo ye Germany man mo kwa wo nyina no wodi tudwa wo kyeremu se ane wo man no wo ahoyehia mu ntinka wo besre ese moa bia Germany man so betimi ade aboa ama o man Ghana atumpo no ka wo mo hwe na wo mo mra meye moa se ne bia bekonkan wadi nsem yi atudwa ana German ambassador wo man mo His Excellency Daniel Crew wadi atudwa wo kyere se anu kura ni nyame anim ayade se wo man ye wo hawmu wo man Ghana yesikasem atoape amamu
nkɔso a yɛ pembo anemom sɛ ayɛde yɛni ɛbɛkyerɛ mu ɛwɔ International Monetary Fund IMF so yɛ no wɔsi ehu yie panti wɔbɛsrɛ sɛ abanhwɛ na wɔntiri nyɛ sakrayɛ wɔntena sena ensɛm no wɔnwe hu emienu ɛno mu ana wɔgyina yɛ a wɔde n'afutu sɛm atu dwa wɔkyerɛ sɛ obepiem wɔ man mu a ɛne ɛwɔ sikafo wɔn ade wɔn ho ɛma ne mɛmɛ bi ebi wɔ wɔn nsɛm yie panti wɔbɛsrɛ ɛsesa nipa ne ka wɔn nkɔ wɔn ɛmuamu na wɔn ne China ban ɛnhwɛ kwan yɛ wɔn betumi afa soɔ abo ɔman Ghana na ɛka ahodoɔ a yɛde no yɛtumi atua wɔkyerɛ sɛ wɔba ɔman Ghana ɛne China kuro ne ntɛm a yɛnyɛ nkofa no emu asu yie pasi yɛmienu yɛka yɛn ho abom na esikafo a wɔ ɔman mu so atumi aboa wɔwɔ gyidie mapa sɛ ka ahodoɔ a yɛde si wɔ man no yɛbɛtumi atua ne nkɔba ne sɛ kyenkyena kyerɛgye sɛ International Monetary Fund IMF foɔ ɛba bɛyɛ yɛasoɛyɛ ɛno ti wɔhyɛ mmarahyɛ badwafoɔ nyinaa nkuran ɛne Ghanafoɔ nyinaa nkuran si yɛmu yɛn ho mmɔden ɛsɛ anyɔnkofa ɛdɛ yɛ ne Chinafoɔ ntɛm no yɛbɛtumi asɔ mu na yɛ Kenya mu na afei wɔn obi ɛwɔ wɔn nsɛm wɔ man mu no wɔn nso so atumi aboa na yɛde nhyehyɛeɛ ahodoɔ agu apon so a saa nhyehyɛeɛ no ɛbɛnam soɔ ama mmoa ahodoɔ a yɛpɛ si wɔ man nyinaa no yɛnsa atumi aka afiri Chinafoɔ nsɛm wɔsɛ akɔba ne sɛ bɛboa ama ɔman no atumi atu mpɔn ɛno korampo no ɛbɛsan so aboa asen sɛ daa ne da nyinaa ne yɛkɔ International Monetary Fund so yɛ akɔ akɔpɛ mmoa wɔto nsɛm no soɔ ɛde bi ɛka ɛho. The room, it's China. China is the largest creditors to Ghana and so far is not fully supporting the setting up of a creditors committee, it's called, where all the creditors will sit down and agree on a aid package for Ghana. The President, the Minister of Finance have appealed to the German visitors to support Ghana in convincing China to come to the table. We are ready to do that. We already are in that. At the same time, I would like to encourage all Ghanaians who have strong ties with China, who are doing nice business with China, to also engage them and convince them that it's time to sit down with all the other creditors and agree on a package. Time is of the essence. Time is running out. Without this agreement with the bilateral creditors, the IMF package is in severe danger. So if there's any Ghanaian member of parliament listening who is very much engaged with business in China, please make best use in the interest of Ghana and the people in Ghana. Busia ani aya German ambassador woman Germany wamana musinia wa my Ghana emu na wamana so awie ye ana wodi bi eto so awokyere mu se wamu Germany de wama ye krado ese mu abia wa my Ghana ye hia no wambehwe ne wamu de aboa ye na empo eka wodra ye de ne yetimi atetete so ane ehwo my China ka ye de wama hodo nyina yetimi atete so na aboa ma my netimi akonkan ne wo kyere se ansa na sa emmoa ne betimi aba no ane ehyehyɛ ye ahodo egu apon so ase ye hwɛ na sa hyehyɛ ye ne yetimi adisu dia German so no wama aye krado sa emmoa bia wom betimi dia boa ama o ma yetumpon wom be hye de ne nyina da egu apon eso. I said Germany is prepared to help, and there's another criterion, and that we of course expect that Ghana itself, the government of Ghana, is taking the important steps that are needed to move this country, to move the people, the families out of this crisis. Abusia ani His Excellency Daniel Crew wano German ambassador wa maimu wa my Germany wa mana musini ya wa she atutu niema ama womo eso ewo my Ghana emu ya twansam ne so ewo ensem fufromo na General Secretary wa cheche ni peni Emma Convention People's Party CPP amayokuo no ayema men na ya chantoa wa dia atudwa ekire se ekwan Ghana fo bi edikane mampeni dada John Dramani Mahama efa so no wose eya sefem eya abofru ye pass what one ebesi ni tirima na enewra ho ebi okro so timiti ni suo na ne ntia waka sanya nya bo kire se ebra na mampeni dada John Dramani Mahama ane ni NDC wamo ewa aban mu a wamo tutu ne ema no wose wo bom homodin ye pampum to awodo wamo hweye ade ni nyina egu aponso enso ni nyina chine Ghana fo bie etwe wo mo esre ne abasa so ye twe wo mo boso ensema ni kwan se ye ka
chiro mu nyina ne ye keka ka bi a chiro mu pa ne ye chiro mu se anya de wa mo elbo homoden aso wa chiro se NDC amayoko ni free aban mu ane NPP ba ye hu mu nsusoso ye papa wa chiro mu se anya de NPP aban ye wa banwa mu no ne nhihye ye awodo a wa toto ane mpum tudwuma awodo a wa ye no ye betimi ade atoto kanema pani John Dramani Mahama ade ho wase kanema pani ebo no ho emodin ye pa ebo ye se ne bia wo man ni betumpon ane na mamuo so kura no wa hweye amasikasem agina ye amamuo ne etumpon enhihye ye awodo wadi gu aponso nyina no na eye ne beboa ama oman etumpon enso ne nyina echi no Ghanafo bi atwe ne boso ansem ani kwan ase wo mo ka kire ne nyina wo mo aka ye na woto so an wo kire se mampani ye wo abanwam empempre yi wano no wo hwe ne Ghanafo edo no wo bibia susu edo no na mmom ne nhihye ye awodo wadi gu aponso no emmo man ne etumpon na so ebi mo ko wo mano apado wo mo anka ne John Dramani Mahama amamuo so wo mo twe ne srani abasa atwe ne boso no ene wo mo nyina ko wo mano apado no wo kire se ne kura wo se bebi a ne kura da no wo mfa nto efri to enti wano na ya janto ne kura bi a wo so wo kan wo beka wo kire mu se ekwan ya Ghanafo ede mapani dada John Dramani Mahama efa so no wo se anya nu bio ana mapani Akufo Addo ehu no bebi a wodru no anya de Ghanafo atwe ne srani abasa so te senia wo mo ede ye mapani dada no na woto ne nsɛmso wo kyem sɛ mo de mo mayambu nkonkonkɔhwe yechi o anka mapani dada John Dramani Mahama penso ana domestic debt exchange program yi wade hyehyɛ so a wɔsen kanya de mapani dada betimi atena o man mu o ane nke yeni beba ye ho snaka watu ade o man Ghana agya ye wo nanso akoya mapani na dada kwa Akufo Addo nti ebi mo aka wo mano atum wo mutimi nka ho asɛm wɔse wɔno wɔnya NDC ni o enso wɔtena se bu nkonkonkɔhwe yechi ehwe kwanya Ghanafo bi ade mapani dada afa so a wɔbɛka sisu popi ese wo manyi enya de ye ne mapani eye John Dramani Mahama edi ni ye enti wɔbɛsese sa kwan na so no yɛnhwɛ ase ebetutu ya namonye na aban a wo abangwam no so wɔhwɛ emfa bibia enwu aponso na wo mu a enka ne mapani dada John Dramani Mahama ewo aban mu no wo mo twi ne sra twi ne form etwi na boso wo mo hwɛ so wo so betimi akabie sane ebe ya domestic debt exchange program ya aban de hyehyɛ so no wɔbɛhwɛ na watimi abrawama na so wɔto nsɛm ne so ade bi eka ehu. Government is a continuum and it's a collective. Just because maybe you don't like somebody, you should give credit. Me sometimes the way they treat His Excellency John Dramani Mahama, I am not in NDC, but sometimes feel sad. Of course, all the insults they insulted him those days, you don't remember. He has had it easy. Yeah, we love him because with the time DDEP and all that, you think that President Mahama's time, if you had gone to DDEP, will he be staying in this country? He would have been swallowed up. Even we talked about DDEP for a while and now we stopped. We are not talking about it is biting everybody. This government has had the goodwill. So I think we should let President Mahama be. I mean, we should let him be. Abusia Ani Aye General Secretary Emma Convention People's Party CPP Amanyo Kwonini ane Nana ya Chantwa Yatwa ensam ne so ewa ensam fufro mo na yetufa akopie mo ewa enkran empumpuni mantemu ga East Municipal Assembly eye domi kwabenya abatron peswaso wo ane yedi yeni akire mu ewa nene eye National Disaster Management Organization ye twaniti awa SNABNO empenifo awowo ade adwumasumbi ahyehyɛ so amachese eniema awodo asai ewa dwamaso edwedifo wo muguso a mo tonton nyina ye yini nyina da afri eye adwamaso ebeboa ama eye ahunidie ana afei so no ebeboa madehya wo mo wampomuden atimi akọ enkan na ne esi ye enyina ne se wukopie mu ewodomi kwabenya abaton peso so no ewo nkran pumpuni mantemu a na tse edwedifo bi a wo niema wo mo eto no expiry date akano eniema na sei so still na wo guguso a wo mo eton eno anenam so ema ahenkan kase ya mani boni Kofi Yesu wo kokopie mu ewo wobie ana woniga East Municipal National Director eyeye Raset Kofi Osei Kisi twetwe nkomon wo bisa ne nam so kura wo mo de sa dwumedie ne susu atimi ahyehye so ana wo kire mu se eya eha dwen eya tetem ese niema bi wo ho a expiry date aka no eniema bi wo ho a asai so tinchina che na dwedifo guso a wo mo
tonton wamu be wiase na akwafa ohawo ana ede abre ni pedua no enti sa wo hawo no susu koba ekwan bia so bi beka ban no wo kire mu se wo ntena se enye hwehan ema sade ne enkoso anu ti an wone ne mrante wo mato mu agu monten so a ene neme bia asese wo mahwe eyi ni nyina so afiri wo na ye reset okofi osekisi ato ne nsem so an wo kire mu se obepie mu ewo domi kwabenya abato mpeso so a ene ye domi kwabenya kuro no mu ankasa wasi container bi achesesi kwan wa wono no ensa an woton ensa dokodoko ne nsa wodo an woton ana chese wo yi ni container free kwan no wonto wo yi free wono ana ne ensa na asai no wo cha ni nyina gu wo ekoba ne saso ne suku nkwada wo mo nam ho no obi aduru wa no wo yi bi ne wabo obi aduru wa no wo yi bi ne wabo ana penifo bi atia wo mo nanso antentempa so wo mo eba beduru na wo so wo mo ye nyina so no wo matimi aye wo kire mu se san hye we wo mo die gu apon so no enya nnenko anase wo kire nkwa no wo mo ye wo mbeko so aye sane ma na akosi se adwadifo no so be krado no wo masi wo ma adwempi ese wo mo kofa niema ne se ya wo mo fa ngu bebi ade hye ebekwa konye bia no na mbom no wo mbehwe no wo matimi akora ne ye ne titiriwo ane adisuafo ane enkwada wo mo ewo mpotemu wo kire se niema bi sei no eya na eha dwen ana niema bi sei no so no enya na mbofo nkwa no wo manya o madwuma bie ewo se wo mo kabia ewo mo ewo mpeso a wodo so no wo mutimi tu wo nan asim se ne be a ebeboa ama hunidi mapa enso atimi akonkan ewo mpeso ne wo man Ghana afana nyina emu and then Joe before the hours of 10 p.m. and national security ni bi man asuti say obi ton expire product or shop bi e ma na stop wo mo into friend quickly na admofo guys mobilize e ho ko wa na jo no ye ko control operation come life na omo enya nipa no baako apparently the omo nya no junkie main people go say man say no mo dwane eko enti ye die chie ba bia ne ma ne wo no e be hu say e wholesale shop bia no wo container wo kwan ne ho I was stock this expired product wo inside na all you container ne fi wo no and say oh you container ne fi all right and o ja expired product ne egu abontin enti expired product ne o ja egu abontin no and am for concerning nyina enti e be to almost about 100 cartons and a pay shop run a catching plane say it's more than what is in our car me am for be no am for be sako it you don't know how people are poisoning themselves and this is not the first time we are doing this so we are going to leave no stone unturned in respect to this any community be di enkomo no ma various schools no in say konade obi say why na ko fa bi no mo ya hardly say come out with it na Yamaga East Hospital so aso ati Abusia ani aya National Disaster Management Organization nadmo peni awowo eye domi kwabenya abatwa empeswa so enkran pumpuni mantemo ye reset kofi osekisi na wakasawie ye an assembly member wowo eye kwabenya abatwa empeswa so eye wonimonya for bright mita asugina so edi nasie emampenifo po womotimi atusa na moni titru ani nadmo mo poti a wono ewo kan abato mpeswa so na nenkasa yemu an wo kire mu se wada wo masepani dwumedia wo mo de ahye so na mom wo sra wo msane ne wo ma hye so no wo mo hwe ese nem ebreni brebia wo mo nan ebeye ntientia ewo eye adwakesiem ani wo mo a wo mo tonton ne ma agodo se ne ebeye wo mo ne ma se ye wo be o ma dwe se wo mo to ni nyina no ye betimi ayi wo mo afri adwama eso eme se demolition eka eba me area ho na emre baaye no na je se obi containers wa sa expire product na wo mu nti emre o mo yeso mo demolition no na epieye but ni na begu abonten expect se nko no ba run nanka wa hwe no package na okoto egu no ojegu ho amanfo efom esesedi na sela no so hwe so mo sesa nennom ebi mo sesa e bebre quantity ekotonto makrofo nti na je tie no anape maba ade bebehwe ampa fortune for us so shop na kasa mu a ebi wo mu so kofa na bi so expire just nye de o container pen expire shop na kasa expire nti meda na dbofo ase ene muso mu pen fo ase semaba na ina behwe na ya hwe se be ya saa no ma na ekoso no ebetime ye free ho so ebeto aso se na dbofo bo adwuma last year start ye na this year so ma start nti commander na dmokisi oyade nti mesen so mo no mabono baso omo modra na ko shop bi wo mu bi ya no onhwe na nyitimi yimfiri mu efise we ne ye yade ye beba anade o ha bebebre abusuane o mani nara abusuani aya assembly member wo aya kwabenya enkran empumpuni mantemo woni monyam for bright minta ana yetene ne na yenyina ne nsemi so na yemfa ensemi atudwane nyina ne sem adwumakuo bi per receptionist
ane wo per receptionist na wa ba beboa ma na adwuma no akonkan na ne etie nie wase wo a wobetimi aye adwuma yi agese wo yo ba wo pe wo ba na watna reception wanti ahowo ebeba nyina no na wo beje wo mo afei wakoyo ba na wase wo nimdie e wo computer ho wase hu sane ya computer kura no ye de ye adwuma ye de trotro niema ye bo niema eguso wase wo sa nimdie ni bie enu echi no e wase wo ye obi a wase nso hwe watro bie wukita wase abodin krata anasa ne echensa enti sa wo de ne eye wase anasa empo diploma HND wasini nyina no wo ho akwanya afei so wase wo ye obi a wote achimmanso anasa wote ben achimmanso efse dwuma no wo achimmanso te ese ne be ya ahyentiabo enkonko ha dwinti no wase wutimi ete ben achimmanso anasa empo sa wote achimmanso na se niema ya bobosu nyina no wo bie na wo ye oba akwanya no abeda wo enso ama wo enkyerekye mu bi asimidie na wa friend penifo ewo 0507 640302 0507 640302 na woni penifo enso so etimi atwetwe enkomo na bibia akonkan ade ama wa fe yabusua ye toa ensem ne so na ye tra esuo bosompo ade ani akyere mu ewo Nigeria eman ni mu na watwe ye hyasia na ye hyasia ebo ye ho nkaye esa kwasia de ani ma na kyese wochena ane Nigeria man no wom ehwe ne ne wom abato wom ede ahyehye so na wom atoba ede yi aman ni mu empenifo ni titiri ane mampeni ana afei so no mrahye bedwafo awodro wom beboa ama bibia etimi akonkan na eno ana sabre ya me ne ukasei arawusam abetodwe free eye Nigeria man ni mu eba kire mu se amayoni ba kwa wo ne ho akadwebu ni nyina ne se dream katahye proye ko kankan aya bonwu dewura ka ho sem aka ho sem na wone de wode ne ho akofoli mu ebie na ne oyeye nyina ne sem watabri eye sika abese $498,000 ana tse watabri wachiche ama adihye bia wamo ewo ne peswa so wo kire mu se kwan bia so no ewo se wo mutimi to aba Emmanuel na wono so etimi ba be ye mampeni se ne be ya wo beboa atutu ne maye na eno na bra wachiche sika na ne wo ba ko ewo mu eti aposifo na so kire mu se ne ekoso no ha dwen anka wo mu so de ka bi ba mi ka bi wo mu tiase enu ti se ko ba ne se chinchina chi obi ade ne ho foli dream katahye proye ko kankan a aban ye wo waye na dwen se wo tu ase e be ha dwen ti no wo mu hwe na wo mu mo nan amo wo mu tron eno ana aposifo ti ye pe wo mu ye ntentem a wo mu sa ekokoso ni mu na wani akwa na wo chiche sika no wo no din ya da no so ane eye woni monyamfo igbe chinere a wo no so ejina ese yento ne so aba na manyikuo ani PDP wo jina mom se akwanbia so dachi bia no wo mu so ebaba bedi o man ne so atutu wo man ne niema ya wo no wo fa kwati kwan so na watimi enso so adi nkunim aposifo ensa so ne mu nti sabre ya mene ukasa ide wadi ensenseme ewa aposifo ensema penifo ade atudwa chemse ne bekoso wo ho bia no wo mu behwe na wo mu de atudwa nti ne yeso yensa ebeka bia so wo bekoso ama ne gina ne ato ne so aba no ye de beba beso mo se police fo so behwe na ye yi nefimu no so no enya ade ye de ebeka me ye na tie fo abusua ha ane ye de akenkan ne esie nti ne ye de wadwenkyira wodre ba ye so etwa esuo nana akua mo aboaten adifri ablekuma central wase Dr. Baumia is coming on the dan de nyina wode bɔ ne ho asafo hene se eden a afimpinu ane aduonu nan abato no ma pani abedi eche Dr. Muhammad Baumia ana ebedi enkunim wase wɔkyea eye engineer Benjamin Atta CEO a wada Fair Wages and Salaries Commissioner no wase pani wo bɔ ne ho amodin ye panti no wase etimi ebo na baso amisco spelele edifrika so ana wode abo no se aka honorable Hawa Kumsentu aso wase kase ebo ne didem wo mabiam kuwa wo bia etie bie na wo fa kwanya iso na wama wonimonyamfo Charlotte Ajoa entry a happy birthday wo ye NPP Central Regional Women's Organizer wo man happy birthday nyankopon ehra no na wonya ne kase Genevieve edifri eye amasam
my Sam Junction awade aba was say Ahenkan FM the best in the East ya tumu was share your life Eddie a free amasama which him say yeah boy juma and to yan share and to us Kwaku Density DJ Density forget it will be what they about what sikasi bono at them and pay one may be ma will be a TB at Demukua and some so they will say the dem Ahenkan FM ya moya who and modern where is say good morning no Ahenkan God bless you what's the nyankopo and shroud your friend kwache word free anamase ana e buy abusia wa dwunkyira wo de e buy ya no aha ana ye DAC ye kwa anupeyi me amejepini ebe kenkan kase me din ane mame ekue janawa kwame asante ana edeme eko Facebook Bullyman and so a technician on duty kase bonesi yesi hachia mu pi ye mamumo ne tie super